Kintampo Kintampo ne so asenkafo ne akwantufo enam so nde adehwede mu den eto waso ye hwe akwantefo ho nsem so na Africa na ba nim se wasrada ekwan no se de esida so ne driver fo ne si so a wo mo na ase eyi o mo de chen replay enam wiem eka ho bi na ma nkwanhia dodo no a esi wasampotem honom sibe no kasa ekwan no cargo cars mienu na atumi ebu afaso wo honom akoya reho sempa nti wosre kampanimfo nhwe na ne ade a obeye ne kwan ni mu a senkani du obebo breki ansa na wafro asidi efre ne se bompen no o meye bi wo kwan so na nkwanhia no a ema no hom ne so wo kwan so no aso entumi entu amane bo efike Kintampo nya danwomre ebaaye ene se so akwanhia asi ama cargo ahwen ne mienu na munumunu fa so na wona de wonani ehunu sa akwanhia ye ekirem de a akwanhia ye si ye eka ho nsia awobia cargo kasa kese no emunumunu ye eno nti na ho hia sempanyefo ene manimu ya betimi abibi ade afa ho na mposa akwanhia tese no obi ahwere ne nkwa no eya wona wo ho kaaye no epiripira ye pa wonsem ehu nti na hwenkafo de nkrato ene adesere eto National Road Safety Authority ene Ghana mpanyefo ene se wo muntumi emransraba mu na speed ramps ye wo nkwantempa ahodro so no wonye nsiesie se de be ya dachi bi no wonti akwanhia nsem bia bio mi cars ya yiwe ka ho ka ba ya nsia bombo no mu ye na nduru busu mienu na cars ses ana etimi yo nti ya straight ntakufo no so mu ba yi bombo no mfirim na za ba fo no hunto nti soro no ba ka ne ba no obehu sa spirit no adi kan fo ba ko nti de to su mienu no obehu sa ta no na no na ade abafo enkoso accident driver for because the car na so sebi eyine driver for na rams no ma ye no enye one ka wo se wo di ka ye suru hon ba ko ebi kwa anya be se 3 wo furu first no say what's up for second third on se be rams ba o ma di ka ye ba asion o ma di ka asion ma ne ba ko pe ana se bia quality bia good person bia 2 months one for her say na ayia and the obohu say na jo party opeye considerable platform ebe you